Na watwe etwa mu no na Eswatini hene kese ba o memu na se de Euro Santa hene sije no na fene broso eno ne nsra hwene ye historic visitor ababeda o memu ene Eswatini abakosemu a se bi so se bi nya do entwamu eda na ebra wo baaye no na yenya grofo no mu bia se bi so se bi nya na ade bi e fa asante ho no anase ade bi asante ho ewo mu no won so de etia eka ho nsem a sebi eye nsemmone na yehu ye nua baabi na wotententen fidie so sebi ensem a no woka no a wodi gu Eswatini hene ho fi no na se ka me ahese sebi se minim se ya na eyetan na yetan ma yetan asantema ne boroso ntino se asem da hono mu a yenye ya adwen se yebehwe ne aka no kure na ewo mu no ne sa ho ntino yatena se yede ho adesua edeba na ebra Eswatini hene kasa no o sebi na ne dwaban hene da se bre dwaban hene de ema na kwa ba wiye no ono so de na no de sem tu dwana no o kan sem bi se asante ene Eswatini sebi so sebi nya do won nyinara esu ye ba ko no mahenie no so eye ba ko edi nti ene nam so ma eye wo hene kese kasa eno nti ne adesua ye besua no ye ba ba hwe die nti a eye wo hene kese kasa asante ene wo man no omodwume ha won di ana so mabakosem ye ba ko no ye behwe ane ye de toso bi ho no so no omo ya dodo se omo ne aman be ne bo ahye ye se wo mu ne sika eye ne kure ye ka o man wiase nyina se ye ka low middle income countries na anase ye ka the poorest country na waka ho bi anase hemfa no woda ene ye betia se na ye hu ne nyina ti bo moda so baji wakonwa atena se na ye de hu adesua no so e de abrem ka se di no eye maame Fauzia ye ka Eswatini abakosemu a omudi ankasa na ye de frɛ wo mo na ye Swazi na land ne enka ho na omudi no eye Swazi na Swazi na abakosam kyese wo mo efri eye Southern Bantu ena won etu wo mo patamu ne na nenemu a ombe pie bebia mprempren won etie no na wo mo baaye no na wo mo yekurokuma bia sebi na wo mo ene Mozambique ene South Africa na no mo ebohye eno nti wo mba betena honom no eye 15th century mu honom no eye afe apem ahanan ni mu ena sebi wo mo ebebo won sesen ewo baabia wo mo tu hodin eye Swazi no eno nti ansana wo betena ase a abrofo no sabre na abrofo no so de wo mani a che South Africa a wo makakodi South Africa fo so na o man kase South Africa mpo yakakodi won so na eye kroketo a eye Swazi no na Swazi mfiti ase nyina mu no na sebi na nananom na wo di ade anase wo edi won so sabre no so enam se na abrofo no ene na abibimemu no se fa eye francophone de anase French fo ena efa no bi nso so ye English Bruni eye oba hema lizi eye ne krumufo na won di won so ene nti Swazi nso so no eye English Bruni ena na won so edi won enso ene nti omudi won so no ano ebra na South Africa so epe omo fa hodie no ena omo so be share Swazi fo yechi ena omo no omo hye omo kutupa e kire won se ebra so se won so omo so ekonje omo fa hodie na omo je omo ho so de free Bruni kokonsem na enam se na won do na omo nim no mu wani da so wogidi wo mu na nanu mahenie ne ntino ebra wo munya omo fa hodie no omo ne abrofo na etena se eye ho hyehyeye te se de Ghana ye so ne abrofo tena se a fa hodie beba no a emo ne abrofo tena se ye hyehyeye a ye de ye ma asante be ka ho ebra na asante ti ne ba bia na odi ne kui no ye ma ne be ka ho me age dodo mamu amrabata ho atu mu no ana se wiwi se amo akone adu no enu nti omo enya wo mo efa ho de Swazi ne omo fa ho de ne wieye no ene nam so ma omo sesa omo di no sesa abrofo ne bedi won so no ena abrofo ne de land ne be so enu mudi no eye Swazi land enti di ne ye Swazi land a sebi omo enya wo mo fa ho de no ewie no omo nya omo fa ho de e wa afi apem ahankono edusian wotwe mu 1968 mu no omo nya omo fa ho de no munye omo fa hodi no mo se da bi ye nsa nko ye nchi enu nti no wo hene a wo boaye na wo konkodene
Emma Swaziland nya omo fa hodi free boni kokko nsem no eno eye Ken Sabuza a woto so emienu enti okun wiye no se da bi yensa nko yenchi a yekọ no ene se ye besade ye nananom amamu no mahenie no ye di ebu wo man so enti honom no mo ye nhyehyeye ye se obi bia ni honom a owo man ni mo betimi asode se wo te amanyuku anase bi wa obeti amanyuku ne bebu akunfo ne yakun enu nti on hwe no mutintim nkrata ade ye achiwade wo man ni mu no se be so de se ye dodo mamu amra bata ho na we kire na adwene kire na ye se kire na ye se no eno so ye Ken Sabuza wo hwe no twa mu no yi samra ni nyinampo wode ye achiwade de ye ema Swaziland man na ohene no Ken Sabuza nyo na ye ohene wodi kan yo ahemfo ne bebre baaye ayede omudien so ba beto ato amso amamo na so no ye ka Swaziland ne nchechire ne kanko ne bebi omaba beduru mpempenso yi a na enam saa ohene kro no so esanse ondo obedi ade mfie makomako aduowotwe emienu 82 years ena obedi ade se Swaziland ehene eno ntina abreso nso ena okonjeje amaya hodo pii ede be ka Swaziland ho a Swaziland asase ne ye kese te sede asante nchichiri mu no asante konye ede tre se bi na ahye mu a enne mfia hasane ya kire ne asante nwuye asante gusu etre na kwaban mu a se bi wote na nimonyam mu a wodi na ahene saa na Swaziland ohene a ono nso so bedi ade asa ye ka de a eye opem so setu ehwe ma asante man be ya asante man no okonje asante man de si ho no saa nso so ena Kenza Buza wono nso so eye de ma Swaziland eno na chire no omonya omofa ahodi wieye no factories ahodo a enam ne nsa so ma ne biebie no factory ne guso tena ho ebepem sese ya ye kase ya ne ba ababa bedi ade na ohene no oware mama akomako aduoson 70 no ware ma 70 no so no owo nkwada makomako ahenu edu 210 ena ne mana nanom so won so ebro apem ese ne nananom bro 1000 na enam so wodi ade mfie aduowotwe mienu ne ntino omohyehye omode ba ne de tie ma ohene ne ware dodo ne nyina ne se wo mu wabusua sebi eyide panyini ehonum na se abusua no ena ohene bi wabedi ade bia wo Swaziland no wo wade wo se abusua nim ena omusa wabusua toso mienu a eno nso so mu no wade ne yire a wotoso mienu efiri na wo wie no wade ne yire no mienu mu wie a afei abusua hodo a aka wo mo Swaziland mamu no omode ne yenton saa nton no esanso omudi agade eno nti saa nton no mu no enton ahodo wo Swaziland mu no emu na wahene no dodo bi opeso wade bi obawade afiri saa nton no mu sede be ya adodode ni nhire wo Swaziland no ebe na mo hene no so ni awade no so akofie bia mu ena de toso bio no so juma won di anase de ma omunya sika no eye fa agudie tu ena afenso so no eye kuayo eno no omode be wo man no ho ebra enam so ma wo man no sebi omode omune ma omuye nyina nso so ede ekonkan ohene a wodi kan ono bedi ade a na otoso emienu a no oyefre no Meswati otoso emienu obedi ade wa afia pem ahawotwe aduanan mu ekopem afia pem ahawotwe aduosia enwotwe mu ena afenso so wo Ken Ngweni otoso miensa ono so ebedi ade ewo afia pem hanson aduanan nu mu ekopem afia pem ahanson edu wotwe mu na se wono Ken Ngweni a wotoso miensa no no ena ye wohene a odi kan a obedi ade se eye wohene kese a wono ewo Eswatini maimu na momme yenhye no nso se ye di kan sua ho ade se na enye sabi wohene a wodi kan ye Ken Ngweni otoso miensa abreso na heni ne bayo na heni ne wo hodada na ebra won ga aye omunya wo mofa hodie no saa bre ni mu no ena afi ono be ye recognize Kena sabi ye gi ne tumu a emremu ene bibie mu a won so do mo ho be kan eye sabi
niema ahodo anase monarchy rules a ewo abibiman mu nso eho say bra na won sebi na omo hye broni kwakwa ase no second world war mu no na abibiman agija ene ahokyere mu no Eswatini nso so mo so kosa ha woni mu bio na nso so eje sede enhyehye ne niema pa o ma hemfo de gu akwan mu nti no eno ne ka ho bie e ma sebie so sebie nyaado Eswatini nso so fa na ntuma pa efraye Meswati hene a wode nanim onyam ebeta eba asante memu de piem wo Ghana memu a Euro Sante hene je ne fel so na afen so organize de bade hye nanim onyam ho no ono ne papa ene kensabuza wotoso mienu na sede edi kan ho asem se wo hene oba wodi kan wo hene yire wodi kan no wo hene yire wotoso mienu o moment me ni ade ni ntino na Meswati the third ne maame eya ayere no mo enketo no ebi eno nti enum ono emu ene yi ni free ya ono so ebedi ade ebra ne papa ekra koye no ono so bedi ade no wo mfie edu enwotwe no 18 years ene yede ne bedi ade yede ne bedi ade ono so baaye no so sabi ono so didi ne papa na momu anam no so ma na ebie Coca-Cola company wobie bottling company wobie companies ahodo bebra eno so mo de ebo wo man no ho bra wo man no so sikasem enso so efa no ntuma panso de efra na wo baaye no so wathashi mukena se dodo memu emrabata ho de enya de se obesososo esan so wo hwe aman ahodo a etwa ye ho ehia wo bibima mu a ye hya asese ye dodo memu emrabata ho no sabi ahokyere ene eba adehye ne so nso na botofia bi mu ena sebe eya amanyofo no nko a ena wo mo ete ahotomu ebra ne papa ewuye ne papa ekra koye ewo afiapem ahankono edio watching ensie mu enti ne papa efiri mu no ne papa wuye no eye kenzabuza ewuye no sa afinu ena sebe yede Meswati otoso miensa so yede ne edi ade na se wono so wo yere no mo edu enson 17 ena ne ma so se ne ma no eye 57 a ede se kwa no wo kana nimu na ade a woni Euro Sante hene ede nyina ye baako enie wo bedi ade ewo 19th April 1968 na se Euro Sante ni so bedi ade April sa 25th April 1999 ena won so ebedi ade na chese sa wade na eden obewade bi aka ho na wone ne maame ena edi ade ne maame na ye hema se de ye wa santemem ni aka emamu no ye wo ohene ne ye wo hema no saa na Meswati enzo so ahene mu no esetie na afimpim yenu ne edu nwotwe mu no 2018 ena Meswati the third a woye Eswatini hene esesa wondi no edeko Eswatini na se wo hene a wotoso mienu a wono so modem mumu no oboaye emma Eswatini eko nanimu no omodi din no ede hye nanimu nyam na kire se omu ko mu nchi akai bibio mu firi se de beya bibio mu ko no so ebeyefo ede amawo na ye hwese na ebi mu kansa se ye ka the poorest country na se omaya ehia wo mo pa na se Eswatini ekamia ye se won eka ho ebi na se ahokyere pa ye fe na ahokyere de ebi ebunkam ede afa won so enti ye ba behwe ehemfa na Eswatini se bi ye ka won sikasem a ye ka middle income countries na wo ka ho bi anase hemfa na won no so eda na ye hwe a na ze kamia se omamu nyina na se wiase nyina no amanya wo mo practice monarchy no wo mo ye mako 12 no na Eswatini nso so eka ho ebi na ye hwe omamu ni wiase nyina no wo mo eye middle income countries and lower middle income countries no honom na Eswatini ewo anase wo no ye den wo hye na ye hwe amanya hodo a sabi wo mo so eka ho bi na ye hwe mu dodo sen na mo practice monarchy rule ene mu dodo sen so na practice democracy ye hwe wo mo ye lower middle income countries a wo mo ewo bibimemu a Cameroon, Cape Verde, Congo,
Congo Republic, ena Cote d'Ivoire, Djibouti, Egypt, Ghana, Lesotho, ena afenso Mauritania, Morocco, Nigeria, ena Senegal, South Sudan, Swaziland, ena afenso Zambia. Eno ti so hwe amaya hodro amabobo ni nyina din ya. Na kamea ye say Swaziland nko a ena ono eye woye monarchy a aman na aka no omo ne Morocco ena sabi omo ye monarchy de aka ni nyina no onyina ye to aba ena ye yiwo enti ne yebusa say the poorest country na ye ka ho asam no Swaziland ka ho onka ho omo ne yen a ye practice democracy omo ne nyina ye pe ana so ye kan in terms of infrastructure development ana so ye page apade so de egu ho de am o man no so a omo de ye sen yen ye amanyosem no eno nti say ye hwese Swaziland o ma hyen so de sebi data na santememu so hene kese wodi ade na busua enso so oyokofo a won so akraboa so ye okode ni nyina emu no ye tumi mu onyo mo fa ade o mo fa ne bum omo ye mema emu bibi omo ye bia danso omo bi omo dru ba bia omo nka ene se bi dom omo de na muntino bibi omo dru bia na yehu won ena afen so omo fa hodo omo hye no afen awie ye no so saa na asante so ye be hye fa bia ya afen awie ye ene ye de pre oman no mi ye oman no temusuo nyinara edi kogudo sade asante aye oman na asante de akukuduro na kyekere ne man eka won nyina ba mu no saa kwan kro na so ena Eswatini so far so de kyekere ne man na sese nkenya bibi ne nam so ma asante kwaka sabi southern colony ne colony proper ene de ka ho no ekoka ho ma sabi ye fa ho nya ye fa ho dia na nka sese nke ye ka nka asante so te sede Eswatini so etie no esanze Eswatini population no over million and I say little over million na we asante mel so mu nyina so a Ghana ye population so no asante wo soro pa intene na kire se sebi nuanom a aheni akese mienu mu a sebi wiase nyina so hu se aheni ewe mienu so danso no eno ena kire se na Eswatini hene ka de atisu pise se ye wo mamuzi ye hu se de ye rosante hene ne mudro siti a eno no obetwa homfo ne kire se nyankopon ama ya kyede ye pa bi ye ne netie na ne kan ya ne de hyire ma wiase ni na ehu no enti se de ye besia so ne mu afa no ene ebe hu na hene ne kase a esi etie enti ye de wo hasa da ne de ebe bo hene hu dawru ne ya kire se ne kase ye ne se de esitie no oba de ma o mamu nyina oyo mamu ne nyina eja eno ti ade kakra wo se ye hu de fa Eswatini hu no eno ne atena se de ababeso me wegedi ye se ne menu mienu yesua ne mapinso so de afri hu otwede mpo nyankopon ya adoma ye behia makram